Yosua ti 13. Na Yosua abɔ akora, na wadi mfeɛ pii, na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ. Woabɔ akora na woadi mfeɛ pii, na asase a aka sɛ ɔbɛfa no da so dɔɔso bebree. Asase a aka no nie, Filistifoɔ nsase nyinaa ne Gesur nyinaa. Ɛde firi Sihor a ɛwɔ Misraim apueeɛ fam no ano de kɔsi Ekron hyeɛ so atifi fam no. Obu ma Kanaanfoɔ, Filistifoɔ ahemfo baanum no, Gasa deɛ ne Asdod deɛ, Askalon deɛ, Gat deɛ ne Ekron deɛ, ne Awifoɔ wɔ anafoɔ fam. Kanaanfoɔ asase no nyinaa ne Meara a ɛyɛ Sidonfoɔ dea no de kɔsi Afek kɔduru Amorifoɔ hyeɛ so, ne Gebalfoɔ asase, ne Lebanon nyinaa wɔ owia apueeɛ, de firi Baal-Gad a ɛwɔ Hermon bepɔ aseɛ de kɔsi Hamat fam. Wɔn a wɔte bepɔ no soɔ nyinaa, de firi Lebanon ho de kɔsi Misrefot-Maim, Sidonfoɔ nyinaa, me ara mɛtu wɔn afiri Israelfoɔ no anim. Ɛso ntonto nko na twe ma Israel na ɔmfa nni so, sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no. Na afei kyɛ asase yi mu na ɛnyɛ mmusuakuo nkron ne Manase abusuakuo fa no agyapadeɛ. Ne fa nso ne Rubenfoɔ ne Gadfoɔ anya wɔn agyapadeɛ a Mose de maa wɔn Yordan agya apueeɛ no, sɛdeɛ Awurade akoa Mose de maa wɔn no. Ɛfiri Aroer a ɛda Arnon subonhwa no ano no ho, ne kuro a ɛda subonhwa no mu no, ne Medeba asaseta no nyinaa kɔsi Dibon, ne Amorifoɔ hene Sihon a odii hene Hesbon no kuro no, de kɔsi Amonfoɔ hyeɛ so, ne Gilead ne Gesurfoɔ ne Maakatfoɔ asase, ne Hermon bepɔ nyinaa, ne Basan nyinaa, de kɔsi Salka. Og a odii hene wɔ Astarot ne Edrei ahenni a ɛwɔ Basan no nyinaa. Ɔno na ɔkaa abrane akɛseɛ no nkaeɛ no mu, na Mose kum wɔn na otuu wɔn. Na Israelfoɔ antu Geserfoɔ ne Maakatfoɔ, na Geserfoɔ ne Maakatfoɔ no tenaa Israel mu de besi nnɛ yi. Lewi abusuakuo no nko na wɔamma wɔn agyapadeɛ bie. Awurade Israel Nyankopɔn gya afɔdeɛ so adeɛ no, ɛno ne n'agyapadeɛ, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ no no. Na Mose de maa Ruben mma abusuakuo no sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Na wɔn hyeɛ no firi Aroer a ɛda Arnon subonhwa no ano no ho, ne kuro a ɛda subonhwa no mu, ne Medeba ho asaseta no nyinaa, Hesbon ne ne nkuro a ɛdeda asaseta soɔ no nyinaa, Dibon ne Bamot Baal ne Bet-Baal-Meon ne Yahas ne Kedemot ne Mefat ne Keriataim ne Sibma ne Serat-Seha, bonhwa no mu bepɔ so, ne Bet-Poa ne Pisga bepɔ ase ne Bet-Yesimot, asaseta no nkuro no nyinaa, ne Amorifoɔ hene Sihon a odii hene Hesbon no ahenni nyinaa. Ɔno na Mose kum no ne Midian mmapɔmma, Ewi ne Rekem ne Sur ne Hur ne Reba, Sihon asafohene a wɔtenaa asase no soɔ no. Na Boa ba Bileam nkɔmhyɛfoɔ no nso, Israelfoɔ de nkrante kum no fraa atɔfoɔ no mu. Na Ruben mma no hyeɛ ne Yordan ne ɛho hyeɛ. Yei ne Ruben mma no agyapadeɛ sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, nkuro ne ɛho nkuraa. Na Mose de maa Gad abusuakuo, Gadfoɔ no, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Na wɔn hyeɛ ne Yaser ne Gilead nkuro no nyinaa, ne Amonfoɔ asase fa, de kɔsi Aroer a ɛda Raba anim no, na ɛfiri Hesbon de kɔsi Ramat-Mispe ne Betonim, na ɛde firi Mahanaim de kɔsi Derbe hyeɛ so, ne bonhwa no mu, Bet-Haram ne Bet-Nimra, ne Sukot ne Safon a ɛyɛ Hesbon hene Sihon ahennie no nkaeɛ, Yordan ne ɛho hyeɛ, de kɔsi Kineret po no awieeɛ, Yordan agya apueeɛ. Yei ne Gadfoɔ agyapadeɛ sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, nkuro ne ɛho nkuraa. Na Mose maa Manase abusuakuo fa no nso bi, na ɛyɛɛ Manase abusuakuo fa no deɛ sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Na wɔn hyeɛ firi Mahanaim, Basan nyinaa, Basan hene Og ahennie nyinaa, ne Yair nkuro a ɛwɔ Basan no nyinaa, nkuro 60, ne Gilead fa ne Astarot ne Edrei, Og ahennie nkuro a ɛwɔ Basan no, wɔde maa Manase ba Makir mma, sɛ ɛnyɛ Makir mma fa deɛ, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Yei ne agyapadeɛ a Mose kyekyɛɛ wɔ Moab mpaperɛ soɔ, Yeriko, Yordan agya apueɛ. Na Lewi abusuakuo no deɛ, Mose amma wɔn agyapadeɛ biara. Awurade, Israel Nyankopɔn, ɔno ne wɔn agyapadeɛ, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no.